sɛ kuonimu baabi a kuonimu na wɔte sɛ mu bɔ kama wonyɛ wɔyɛ nso a wɔde wɔn anim yam abɛka wɔ akyi na yɛtwa obi no shop ɛfɛ mu aya akɔti etwabo youth association yɛdamase ɛna pɛtɛnsi nso ɔbɛhyɛ plata wɛɛde no ɔbɛwɔ ɔfɛ yie ɔbɛ nso yɛfɛw expensive ladies ɔbɛ sɔrɔ so ano sɛ woyɛ yie otu ɔbɛbi wobi dwumadie bi a wɔware dwumadie bi a wodi tɔbo ɛwɔ aseɛ no deɛ otu nsa fua wɔn a wɔn a bɛboa wo na ɔbɛboa ma na yɛ kama yɛdamase. Iti saya ayah kata apa saya bangsa. Na itu kau na apa kau bangsa na kata sama nama. Sabadian nama saya betul hai. Ipan yang sap ena yang nazo unsika awak kata se. Engkau siapa? Ayah ba. Adwa nkura sista nkwan ɔbɛgyina m'anim yi wɔsi 500,000 sika no 500,000 ɛnna 50 cedis nkɔmɔ abusua no nyinaa ɔkɔm nyinaa bɔ mu a 50 Ghana cedis wɔmfa nka apata emu fam yɛbɛgye ezi yɛada ase. Subiri sanda yɛ program yɛbɛkɔ kuti yɛ subiri bɔlɔbɔ yɛ ɛsɛ fana bɛ wɔn mɔ ní ɛma mímɔ. Kalau mau dulu cara macam jalan kok, cara berbagi dia pasti. Alah buat tahun.
I'm